Story a yɛn nsa ka wɔ fidie mu ha sei no, ɛyɛ heat, ɛsiane sɛ sɔfo ne sɔfo maame abɛpie mu wɔ My Lady anim. Wɔn de wɔn asɛm abrɛ yɛn sɛ yɛmmoa wɔn na solution a wɔn hia no, wɔn nsa ntumi nka. Sɔfo ne sɔfo maame ɛyɛ nneɛma bi wɔ ha sei ya, ntɔkwa gidigidigidi, ntɔkwa. Yɛtumi bisa sɔfo maame asɛm, sɔfo maame nyɛ n'adwene sɛ ɔbɛyi ano. Nti yɛn nsɛm mmerɛ ne yɛbɛkɔ ne akɔ akɔhwɛ video no aba. Yɛba a, na yɛde biribia ato aso. Subscribe na like na fa comment nso ɛbra comment section no ase. Yɛnkɔ ne nkɔhwɛ video no ɛmra sisi a. Dunkwae so Sɔfo Maame Ernestina Beckson, ɔno nso firi he? Dunkwaw Subin. Court! Ɔdɛ yi kɔ. Ɔsɔ. Mama. Na ho te sɛ yi. Ɛba kyerɛ Awurade adom ho yɛ. Yɛwɔ Bible kuro a abibifoɔ kɔsua kasa prɛko snap bodua ne korɔ so pɛ deɛ he. Ɛba kyerɛ mepɛ Bible no. Yo, fa nsa to so. Bɔ odin ɛyɛ me. Ɛyɛ me Stephen Blay. Me nsa da Bible yi so. Nsa da Bible yi so. Sɛ asɛm a mebɛka no. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Turodoo. Turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Awurade boa me. Sɛ daa no woka w'asɛm na wo yere ni ha. Asɛm a woka no, bɔ ne tɔfa nneɛma ne kwan na ɔno nso nkyerɛ mu ne di mu wae. Yo, mama meda ase. Mekyia atiefoɔ ne adɔfoɔ nyinaa. Bàtà fẹ́ mi sɔfo Stephen Blay sɛdeɛ ebi di kankan no. Me yere ne ɔsɔfo maame Ernestina a maware no Beckson 2011 na meyɛ no ho adeɛ. Yɛ anayeforo. Na mpakyan. Kɛsɛ ɔde ayeforo pictures ba. Ɛwɔ no ɛwɔ no no kurom. Eti yɛbaeɛ no na kyerɛ sɛ ɛyɛ asɔre mi yɛ sɔfo. Nyɛ sɛ bi a maware ɔno nso yɛ sɔfo maame ankasa. A ɔno nso yɛ A ɔno nyamedwuma. nso yɛ nyamedwuma. Good. Nti yɛnyɛ wɔ Atwema Koforidua Adanko Deka, ɛhɔ na ɛwɔ asɔre no hɔ. Nti ɛbaa sɛ yɛkɔ me kurom akɔhwɛ maame saa bɛ na maame te ase na memfa no kra nsie ɛnɛ deɛ ɔni hɔ, afirim. Nti ɛkɔɛ na maame yɛ sɛ o aberanteɛ watu kwan na wamfa problem ama na wakɔfa ɔsɔfo maame, wasan so ayɛ sɔfo aka ho deɛ, ɛnea n'ani agye me yere yi ho paa. Oh, fine. Nti saa deɛ a ɔbɛma no baabi, ɔbɛma no baabi na watena na wayɛ asɔre no bi ɛwɔ hɔ, na kyerɛ sɛ ɔno no ahwɛ hɔ na me nso Abɛhwɛ Kumase deɛ no. Mepakyan ma nti me ne nkwadaa no nyinaa wɔ Kumase ha, ɛna ɔno nso ɛwɔ hɔ. Nti deɛ baayɛ ne sɛ ɔkɔɛ na ɔkɔhu mu ɔfa ase bi wɔ hɔ, ɛfrɛ no Francis Anderson, obi afrɛ no brɔda, na ɔne ne nam ɛkɔba ɛkɔba ɛkɔba. Nti ɛyɛ no so ma ɔfa ase no adom wɔ no so, nti ɔbɛboa no na Hwan na ɛse? Mepatwa me Sɔfo maame sɛ wahu sɛ ɔfa ase no adom wɔ no so. Adom wɔ no so. Adwuma no aba abɛka ho bi ne yɛn nyinaa yɛyɛ, ɛnam so ɛnyɛ bɔne sɛ wɔfa ase na sɛ adom wɔ no so na abɛboa no deɛ a, ɛne yɛn nyinaa yɛnkɔ. Ɛnti mama yɛn nyinaa yɛgu so Nyame adwuma, yɛyɛ no ka yɛyɛ yɛyɛ saa aduro. Afei na ne suban asesa ama me. All of the sudden ne suban asesa. Ɔkɔ kurom hɔ a, ɔma ɔma ebi wɔ bɛyɛ bosom 3 na ɔma Kumase ada. Na wo na akɔ hɔ? Mepakyɛ, nkwadaa no sɛ gye sɛ nkwadaa no ma kwan. Ansa na watumi Ansa akɛ na sɛ nkura no nyinaa gu so nkwadaa wɔ no ha. Nyinaa gu me so wɔ ha. Me ne ɔmo kɔ sukuu wɔ ha. Ɛna ɔno wɔ kuro no ɛna ɔno so. Nso wɔ kuro no so. Nti mama edu baabi na me yere yi ɛne me wɔ faase ɛna etu kwan, ɔmo tu kwan kɔ Cape Coast. Ee. Na sɛ ɛy na Cape Coast so ɛ, ɔsi ɛhɔ no ɔmo kɔtu ɛtoa bottle bottle. Maa toa. Ɛyi bottle bi a ɔmo sɛ sika wɔ mu na sɛ ɛy Wo yere kɔtu. Mepa kyan, ɔno Na wɔ ado bi. yɛ sunsum sɔre sɔfo baa. Mepa kyan. Mo ma masɔre ne yɛ sunsum Ɛsɛ sɔre. ɛyɛ Orthodox. Maame na gold ɛyi yɛfrɛ no sɛ ɛɛ ɛɛ bottles kasɛm deɛ fa ho bɛyi na ɔno wa ne kɔɛ, ɔsɛ ɔne brɔda sɛ ɛyi nti ɔne brɔda na da hotel hɔ, ɔne na da hotel. Ee, wɔsɔfo asɛ nɛ wɔkyagye o. Ma charge paa. Nkakoma no akɔ Na soro. ayɛ mi yam sɛ ah Broken heart no. ɔne akɔrɔ na da hotel sɔre. Nti hɔ a na ne ba bi wɔ hɔ, yɛfrɛ no Fifi, ɔno no akɔm wɔ no so, ɔno na ɔmo kɔ sii no so. Ho aba. Ne nuaba. Sister yi nuaba. Ɔno nso kɔm. Ɔno yɛ ɔkɔmfoɔ te sɛ ɔno na ɔkɔ sii so. Ɛna bra no frɛ me sɛ papa, maame akɔrɔ bi ka me maame ho na ɔde ɔnam so mi wɔfa ase. Ɔsi daabi, papa, akɔrɔ no ɔno maame ɔme ɔne maame no da. Ee. Ɔsɛ adabi, Fifi mi ankasa mi wɔfa ase. Ɔsi daabi, ɔne na da sɔrɔ wɔ hotel hɔ deɛ, hotel ntumi ne Wɔn dada baako. Ɔmo dada baako mu, mpa baako so. Nso Fifi na ntene ntene mu da na nso onya abotire ɛni evidence. Na wobaeɛ nyinaa maame saa deɛ ɔkɔ so a na ɛkɔ so akɔ so akyɛ. Me nso deɛ maso fu menim hwee. Menim ho hwee. Nti nansa yi mu ɛna aberanteɛ no nso ɔno nso san so wɔ mpena ɛwɔ hɔ. Wɔ faase no. Wɔ faase no ɔwɔ mpena no wɔ hɔ. Mm. Nti baako ɛna ɔne sɔfo maame yi ɛkɔko ntɔkwa. Mm. Ɛna ne kasa no ngye mu no pato o. Me ba kurom hɔ na ma ho sɛ sɔfo maame no ne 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 ntaade hyɛm ne nsuba nyinaa asesa. Na afei ɔhyɛ ring ring bi ne nsomadeɛ mmienu nam sɛ hey. Ɛdeɛn nkwasasɛm na wodi no? Na mekye no kɔhyɛ no sɛ ɔsrɛ me. Ɔno koro onim adeɛ ɔyɛ sɛ nam so ɔnworɔworɔ nkawa no. Na nkawa no gugu ne he? Nkawa no bi gugu ne nsa ne n'aso, wabɔ n'aso mmienu na nkawa hyehyɛ mu. Nam so wogu m'anim ase. Ɛwɔ kuro na ntaadeɛ bi a ɛhyehyɛ no. Na sɛ afei ɔhyɛ mini. Na kyerɛ sɛ maame afei de ɔhyɛ mini. Nti ntɔkwa no gaa ne ne no kɔko ntɔkwa wɔ nyina nsu. Nyina nsu. Ɔno brɔda ne girlfriend. Brɔda Ɔkɔko ntɔkwa no ɛna gɛɛ no bɔ dua mm. Nti ɔbɔ dua no kyɛ sɛ obi nso hɔ na ɔsɔ dua no mu sɛ ne yɛakyew da dua ɛna ɛkɔ pie baabi a ɛkɔ pie ahemfie. Nti duabɔ no mu no ansa na ɔne me yere bɛka no kora kyerɛ me sɛ ɔne akwadaa no saa Cape Coast wɔn kɔ no nkɔm kɔgye aduro ɔkɔgye aduro. Maame maame eduru so abɛka Ɔkɔgye aduro de ayɛ dɛn? Ɔkɔ adeɛ ɔsɛ wanya galamsey yɛ na nka ɔde bi ahyɛ galamsey nim na ɔde mi nso ayɛ asɔre na ɛsɛ sɛ ɔmo anya sika na mi na mi yɛ hiani na mi te hɔ. Na naanu wei nyinaa baa yɛ na hyehyɛ mu nso ɛnyɛ yɛ no. Maame owie a ɔbɛka wo deɛ sɔfo maame sɔfo maame nyabotrɛ owie a owie nyabotrɛ hyɛ wo ho so hyɛ wo ho so nyɛ saa wo so start na ɔbɛtutu mu ɛnyɛ wo de wo deɛ yɛ koom hyɛ wo ho so. Eti ɛbaa sɛ ɔmo ɔmo akɔhyɛ kawa aware yɛ ɔsunsun mu. Tɔ dowura na ma ɔmo sɛ ɔmo mmienu ɔmo nware. Ah, ɛdi asɛm na aka no. Mama, asɛm na meka no. Ɔmo kɔhyɛ kawa sunsun sɛ. Ɔmo ahyɛ kawa nisuo da obi ahyɛ kawa ɛna na ɔmo sɛ kawa ɛna ware maame yi. Maame no ka kyerɛ sɛ kawa na sɛ nyɛ mena mede hyɛɛ no meme kawa no wɔwura gu hɔ. Nti mo fa ase ne deɛ na ɔhyɛ tɔde na ɛda sɔre. Nti asɛm wɔ abɛka biribiara ɔno a ne mma koraa kɔka bi ɔsɛ ɔbɛkye no atom. Ɔbɛkye akwadaa no atom. Sɛ. Sisi a no ɔno na brɔda na ɔware no. Ɔno na ɔware no. Mmerɛ a duabɔ no mokɔɔyɛ a mokɔ dane o sɛ dɛn no maame ɔgye tuum sɛ ɔne brɔda no twe mpena. Mepakyɛ ɔgye tuum. Wowɔ ho evidence? Mepakyɛ mewɔ ho evidence. Mi asɔ ɔfrɛ me kan korɛ ɛwɔ mu kyerɛ me. Sɛ baabi a mokɔkɔ ntɔkwa no aduabɔ no hɔ ɛno deɛ na menni hɔ bi. Okay. Ɛsɛ koro deɛ na menni hɔ bi. Na ɛmu ɛno n'akyire no. Ɔduro bi a ɔde baeɛ ne wɔ yi. Momfa ma yaa na ɛduru dindin mu a yɛbɛbɔ saa audios no. Nti ɛno mu na ɔfrɛ me ɛka kora kyerɛ me sɛ audios no wɔ yi. Ɔpa me kyɛw. Ɔpa me kyɛw memfa nkyɛ no. Na deɛ asi no ɛyɛ nokorɛ. Ɔno akwadaa no atwe mpena mfie nsia. Na ade kuro no so ɔkɔɛ wadi sɛn? Ofiri 19 to 2020 na covid no baeɛ no mu ɛna ɔkɔɔ hɔ nti ɔkɔɛ na ɛsɛ ɔne akwadaa no sɔ mpra twe sɔ mpra twe nti sɛ awadeɛ no ɛwɔ hɔ awadeɛ no yɛdeɛ yɛngu yɛngu no yɛngu no ɛwɔ hɔ mmerɛ ɔbɔɔ wɔ amaneɛ sɛ ɔne brɔda twe mpra no anamɔ bɛn na wotui mpatɛ ɛberɛ ɔbɔɔ amaneɛ sɛ ɔne brɔda twe mpra no mekɔbɔɔ mabusu ma ɔfa ma amaneɛ ɛna ma ɔfa frɛ no sɛ ɔmmra na yɛntena ase na yɛhu deɛ wɔ wama Nti n'abusuafoɔ mmae. Na na me mmea nso wɔn san sika sɛ mefa kaa nkɔbɔ n'abusuafoɔ amaneɛ na nkɔbɔ n'abusuafoɔ amaneɛ mama obi ama. Besi nnɛ. Besi nnɛ. Nti ese deɛ na wɔhwehwɛ wɔn maame hɔ. Nti deɛ mehwehwɛ wɔn no sɛ me ne no ɛtenaeɛ no yɛabɔ bra. Mhm. Abira agyapadeɛ obi wɔ no wɔn yɛn nkyɛ. Ɛdeɛ ne mu. Mepakyɛ ɛyɛ yɛsi dan. Ɛwɔ yi. Ɛwɔ Kumasi Koforidua ha. Mhm. Ɛwɔ mu mpi nson ɛna asɔredan nso ɛwɔ nkyɛn. Mhm. Ansa na asɔredan no a ɛwɔ kurom hɔ no, ɛna ɔsan nso de asɔredan no a ɛwɔ Kumasi ano ama obi. Adeɛ no deɛ nyinaa ɔsan fa. Tiesei no, wo deɛ agyapadeɛ ɛwɔ mu. Ɛno na mehwehwɛ. Wogye wo deɛ, mate. Tena ase. Sɔfo maame bɛgyina adaka mu ɛ, bɛtena ase. Sɔfo Maame Ernestina Beckson, fa nsa to Bible no so, anaa wo nyusu ɛno. Bɔ odin, ɛyɛ me. Maame, deɛ woka sɛ deɛ sɛ obi ɛnte. Sɔfo Maame Ernestina Beckson, me nsa da Bible yi so. Asɛm a woka no, sista, obi ɛnte. Nti deɛ na wokun ti ɔsɛn na na ɔkasa nka woto nka abɛte. Sɛ asɛm a mebɛka no. Nokorɛ turodoo, menni torɔ. Onyame mmoa wo. Sɔfo maame, Bible sɛ yɛ krataa a wiase kenkan. Adɛn na wanya obi anan kɔtwe mpra na aku ɔfa ase? Ma, saa nsɛm a me kunu kan ne saa nsɛm saa nsɛm no nyinaa aba ma Aba a ɛbaa sɛ sɛn na wo ne no twe mpena? Maame, mese asɛm no yɛaka saa nsɛm no abɛba ma yɛatena ase aka ho asɛm awie. Ansa na asɛm bɛba no, ɛbaa ne sɛn ba? Ɛyɛ nokorɛ sɛ wo ne no twe mpena because yɛwɔ evidence. Nti sɛ woyɛ yere a na yɛde agum. Aba. Ɛbaa sɛn? Aba ma yɛatena ase aka awie ma me koraa no ɛso nsa. Sɔfo maame, yɛka sɛ asɛm bi aba a, papa yi tena hɔ bɔ kwaadu sɛ wo ne ne wɔfa ase twe mpena, yɛakye wo tom, ɛna wo no woapa kyɛw, awadeɛ no konko, ɛna wo se aba, ɛbaa sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɔne brɔda no twe mpena. Daabi, seesei deɛ awadeɛ ni hɔ, na ba aba na ɛyɛ nokorɛ sɛ na wo ne brɔda no twe mpena. Me deɛ, kakra a mɛtumi aka ne sɛ asɛm no aba ama yɛatena ase aka awie. Nana Brapa, ma ne nyusu mic no anaasɛ PK mu mie mu ha kakra. Sɔfo maame, asɛm no aba sɛn ba? Mente aseɛ. Akyi, oh. Saa aba junction hɔ na wode me gyina no, yɛn nyinaa yɛyɛ abibifoɔ. Ɛdeɛ na ɛbaeɛ. Nkyerɛkyerɛmu no, maka maka nokorɛ no nyinaa akyerɛ wo sɛ asɛm no aba ma mpanimfoɔ yɛatena ase ama yɛaka awie nti Enti ɛyɛ no nkyerɛkyerɛmu biom na wopɛ sɛ menka. Ɛyɛ sɛ wokyerɛ mu. Wɔse wo ne ne wɔfa ase twe mpena. Ɛyɛ nokorɛ sɛ motwe mpena no. Tie, mese Asɛm no aba. Eti na kyerɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ. Ɛyɛ nokorɛ. Na me no, nsɛm nsɛm a ɔgyina ha ka no, deɛ ɔka sɛ mɛkɔtu aduro. Wɔn ti ase a, mo ma audio so no ne yɛn tie. So ɔsɛ wɔn kyerɛ asɛm mu a, audio no bɛkasa ama yɛn. Tie me, ɛnyɛ audio no asɛm na mekɔ. Me se, me se, asɛm no yɛaka ho asɛm awie. Eti na ɛsɛ yɛ nokorɛ. Wate aseɛ. Ama me kura no matu so nsa. Nsa no tu de yɛ dɛ yi. Ama mpanimfoɔ. Sɛdeɛ yi. Wahu. Nti asɛm yi a ɔka sɛ makɔgye aduro ɛna yɛkɔgye aduro ese no. Ɛhia yɛn. Waduru a wokɔtu no ti. Ɔtwa ntorɔ ato me so. Sɔfo maame yi, aduru a ɔso akɔtu no. Ɛnu kɔɔ Cape Coast. Sɔfo maame. Sɔfo maame. Maame, mayi wa no sɛ asɛm no ɛho asɛm aba ama yɛatwam awie ma yɛaka ho asɛm awie ma atwam abɛsen kɔ. Eti na kyerɛ sɛ wo ne bɔyɛ ne twe mpena. Me deɛ mayi ano pɛpɛɛpɛ sɛ asɛm no aba ama yɛaka ho asɛm awie. Dabi, asɛm deɛ ɛnyɛ saa na yɛka asɛm. Mese Kɛnɛ yɛbɛtena ha na ade akye. Oh, ɛno deɛ. Ti mi ne mmienu no yɛbɛtena ha na yɛapɔn. Yɛ wɔn bɛpie. Oh. Fine. Asɛm a aba a yɛaka ama na atwa no. Ɛdi mhm. nti na ɛsɛ ɛba ma yɛbɔ katwa. Sɛ ɔsɔfo maame atie. Wokun de wakɔ ne kurom. Maame. Akɔte asɔre sɛ kɔda no. Na wɔanya obiara na nkɔtwe sɛ bɛrima wɔ fa ase. Maame tie. Ɔda ɔda. Mɛ nkasa mɛ ne wɔ bla a. Wontie m'asɛm ase. Ɛne kasa. Ɛne kyerɛ mu. Ate aseɛ. Ɛne ɛkyerɛ mu. Ɔno ɔde ɔso wasi asɔrdan ama me. Musa no question sɛ wasi asɔrdan ama me. Deɛ wobɛka no sɔfo maame tie. Deɛ wobɛka no ɛne ɛbɛbusa no asɛm sɛbe berɛ no ɔte hɔ no obi ansuro no. Obi ansuro no. Ama yɛaka ho asɛm. Ɛbaa ne sɛn sɔfo maame. Mentumi nkyerɛkyerɛ mu bebree me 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 ho mfa me. Mentumi nkyerɛkyerɛ mu bebree. Boaboaboaboa. Ehuu sɔfo maame wo ho deɛ fa wo. Wo boa yɛn yɛn ntena ma obi metwa ntorɔ nto so. ɛwɔ brɛ wohuro me ɛsɛ tie deɛ woka no sɛ wo yale woatumi atwa kwan tenten wei ɛde abɛtena ha sɛ wontumi nkasa maame tie me woso tie me ate mɛhyehyɛ mmara ma yɛn wɔ yɛ ɔfis mɛnhuro me mɛnhuro me wɔ brɛ a mese woboa wo nyale wo yale nka wontumi ntwa kwan tenten wei du nkwa Mese me ho nfa me tie. Nipa deɛ wɔ hɔ a tɔ da a biribi tumi. Mese saa boy wei deɛ so ahwɛ yie awo. Mofrɛ police mofrɛ wei ne ma yɛn. Sɛ nkurasefoɔ no a wɔn adi akyire aba bi no. Daabi. Ah maame nka nkyɛn. Daabi. Sɛ deɛ ɔyɛ no gyae. Mempɛ saa na ɔyɛ no. Mofrɛ police. Na ɔyɛ no mempɛ saa. Sɔfo maame asɛm a wɔka nyinaa ne sɛ yaa onipa woyɛ bɔne na wogye wo mfomsoɔ tom a ɔmpɛ sɛ ɔbɛkyerɛkyerɛ mu. Eti ɛyɛ nokorɛ, ɔne sɔfoɔ wɔ faase no twe mpena, eti watu so nsa. Fine, ɛno ntwere o, sɔfo maame, ɔse agyapadeɛ aba mu. Papa yi, mo tenaeɛ, moayɛ agyapadeɛ, ne nsa bɛyɛ dɛ aka ne kyɛfa. Pakyɛw, ɔse moasi dan. Agyapadeɛ deɛ, sɛ nnipa mmienu kɔyɛ adeɛ a, ntumi nka sɛ wo nko ara. Saa. Ɛyɛ ada. Adampɔn a ɛwɔ mu yɛ nsia. Ɛyɛ nson. Wɔsɔfo bere bɛtena ha. Wonim deɛ ama ma yɛ din no. Na me ho adwiri me paa sɛ yɛn deɛ ewiase hwɛ yɛn na wo sɛ wonkasa sɔfo maame ɛgyadeɛ na ɛbɛba sɛ sɔfo maame mua woanyɛ obiara ne na nkɔtwe mpena sɛ woko wɔ fa ase agye tom sɛ yɛ nokorɛ woatu so nsa ɛti ɛtuo nkɔtwere baabi ɛtwere ɛyɛ me nwanwa sɔfo maame maboto adɛ bɛrima ne ho ni wɔ anaa Abrampa hwɛ sɛ mic ne si so a. Ei, asɛm yi adi no sɛ waa. Ei, deɛ aduro no no. Hmm, ɔsɔfo, maame wo ne ne te hɔ no. na woyɛ w'asɛdeɛ because na ɔkasa sɛ wo 13 years o sɛ wo ama kɔ homa. Mama mepakyɛ ɔboa. Because ɔba de kɔm de mama asɛm si yɛn tena ɔka mepakyɛ tie mama na ɔba kɔ homa. Mepakyɛ tie me mepakyɛ tie me. Six. Ɔno awɔ ne ba. Ɔno ama nsia bi na egyimi wɔ hɔ no nkɔla six na mi ɔna ka kyerɛ sɛ ɔmo papa ewu nti ɛno na meteɛ na mesɛ sɛ ɔmo papa ewu deɛ a me mese me ne wɔn anante kakra mentumi mpamo ɔmo. Tí ẹ fa nkwadaa ne nka wọn yẹ asọrọ. Eti si yẹ yẹ asọrọ a. Mpa sọ̀rọ̀ mi kasa. Sẹ yẹ ah. Sọ maame wúlò ní abotire. Mama kàmi ní wọn wà ní nfie du mmiɛnsa mi mu akɔn wọn atɔn. Mama mpatsɔ sɛ yɛ yɛ asɔre a. Ɔbaa deɛ sɛ kɔm di na ɔbɛbɔ adwaman. Tie mi mepatsɔ mama mepatsɔ wutie sɛ yɛ yɛ asɔre. Na sika bɛba wura mu. Mese wo na nkwadaa no dɔɔso. Eti ti ne nyinaa fa asɔre a bɛyɛ sika bia bɛnya biara. Mama tietia ɛnyɛ wɔ asɛm na nka waka asɛm. Sika wode ne sua adwuma. Mama mpɛsɛ ɔboa. Maame. Mama ɔboa. Ɛnti ɔyɛ twa ne ma gu ase ɛna ɔba ha. Master no wɔ hɔ. Master mede kɔ maa no wɔ sofo line. Mama mepakyɛw yɛyɛ asɔre wie a sika na bɛbɔ mu no sika na hey yɛde asɔre ne yɛ asɔre asɔre ne. Wogyina ha sɛ wogyina ha sɛ wogyina ha sɛ maame yɛ asɔre sika na baako mi asɔre tɔn adeɛ 13 years na kɔhoma da mi ntumi nyina na adeɛ ne mu kɛsɛ kɔhoma da mama sɛ maa kɔ yɛ asɔre a mi ne mi mma ne didi sɛ mɛ ehun obi adeɛ a mi ne mi mma ne didi. Eti eti no ɛno nti mewɔ fa ase sɛ akɔkɔfɔ obi sɛ mentumi nhwɛ no ɛna ɔkɔfɔ obi sɛ sikani di aka mɛte aseɛ me a mewɔ fa ase deɛ na ɔyɛ wo na ɔhwɛ akwadaa no akwadaa na ɔde kɔ sua adwuma wo na ɔtɔ biribi ama no akwadaa obi ɔno na ɛhwɛ wo. 13 years mama 13 wo boa wo boa. Metɔ kaa ma wo ɛnyusu kaa no wo. Woyɛ torofoɔ. Sɔfo maame Mama, kaa no ne yɛtɔn de kɔyɛ asɔre dan no. Wo, wo kaa wo sisɛ. Kaa ne yɛtɔn de bi kɔyɛ asɔre dan. Ɔmo yɛ ɔmo kɔ ɔbɔ sia mɛ de yɛ asɔre dan no. Ɔda, ɔda. Sɔfo maame Ernesti. Ma. Seesei no, papa yi, ɛɛ deɛ asi. Ɔse wagyae ɔno deɛ wanu sɛ. Mpena deɛ awadeɛ no ɛnyɛ ɛne deɛ sɛ dadaada ɛyɛ mogya fra kora ɛyɛ dadaada yɛagye ato ti dan no mm. ɔsi Kumasi asɔre no so de ama han ɛno no yɛbɛyɛ ne dɛn. Maa mi mpakyɛw deɛ maa mede maa han sɛ mhm. asɛm yi bi na mede ba no. Mate etie. Mfie bɛyɛ mmienu ni yɛntua mhm. light bill da. Ɛwɔ asɔre hɔ. Ɛwɔ fie hɔ. Mhm. Nti na yɛde ka 95 million because na menyɛ sika ɛnam no ho adan na mesi no nti. Ne ho adan wo si yɛ. Waka bi wo nso ma ne nka bi. Wo ma ne nka bi. Ɛnam no ho adan na meka sɛ makɔ boro mmɔ sɛ mpo mentua nwie wɔ no ho ahɔ. Mhm. Ɛnam no ho adan na mesi no nti menyɛ sika mpo matua light bill. Aha no wɔ ha. Na me ɛdan bi a yɛsi wɔ hɔ bi a menyɛ sika mba no yɛde atoa so. Enti na yɛn ho rekyere yɛn. Ɛnna ɔyɛɛ sɛ menkɔ nkɔsesa yɛnkɔsesa yɛnkɔ yɛnkɔsesa mita no sɛnea ɛbɛyɛ a ka no ɛbɛhye. Na mese daabi. Na mese ɔno deɛ sɛ aberanteɛ no repɛ asɔrdan no ahan deɛ a, ma memmɔ no amanneɛ. Na kyerɛ sɛ saa time no dan no na monyɛ mu asɔre. Dan no gyaa no sɛ ɔnyɛ asɔre, ne dɔm na ɛyɛ asɔre. Wantumi anyɛ. Wanyɛ asɔre. Ma asɔre no agu. Agu. Edi kan no. Nti afei asɔredan no si hɔ saa. Menyɛ dwene nti mede ma obi kane. Ɔno nso baeɛ no, wantumi anyɛ. Na ɛda so soɔ. Na ade no nso fiti berɛ a mema yɛ plaster mu no, ɛho no nyinaa yɛnyɛɛ. Na problem bi a ɛwɔ fie hɔ biara, menyɛɛ sika mmaeɛ. Ɛno nti yɛnyɛɛ. Ma ɛna mede maa ahan ahan no. How many years? 5 years. O gye sɛn? Nti mede bɛma ahan na mesɔfo abɛ asemasi abɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔhan asɔredan no. Nti mesrɛ wo, me yɛnka yɛne ne nka ho asɛm. Na ɔso ma yɛn asɛm a menka menka ma asɔredan ho asɛm ɔne me ni asɛm bi aka. Na mema aberanteɛ no aso already na aberanteɛ so wɔde kan afrɛ no. Na mesan ma aberanteɛ no aso frɛ no wɔ bere a mete hɔ. Na ɔka kyerɛ yɛ sɛ yɛnka yɛn asɛm. Na meka ama no tom. Adeɛ so me ho kyerɛ me mɛte sɛ ɛka na ɛda hɔ menyɛ sika so ntua. Ɛkɔ a na ɛkɔ soro. Nti aberanteɛ no ɔde sika no sika so mma nkwadaa mi kɔ nkwadaa mmea na mbɔ wɔn akɔn wɔn aka wɔn papa ho nyinaa nti meyɛ sika so ɛmma wɔn mu nti deɛ saa adeɛ a mede bɛhan mede bɛhan nti ɔde sika no maa me no na ɛyɛ sɛn ɛyɛ 100 million ɔmaa me 90. Okay. Na meyii mu 40 40 million kane na mede tua ka no bi na 50 no meyii 5 million na me ba ketewa mede ne ho ka ɔyaree na meyii mu 5 million maa no na ɛka 45 na mesɛnee 20 no maa me kunu yɛ ɔte ha yi sɔfo blee ɛna 25 na ɛka no mmea so mede mede ka na makɔtɔ bi panties menya bi ntua na mesan de hyɛ ɛde hyɛ ne me blazer mpo na ɛbɔ mi ɛna mede bi ɛkɔtuae nti ɛbɛkaa sika no mu bi nti mede 20 no ma me so mefaa 20 no na 20 no na wɔn frɛ me hɔ ɛwɔ kuro no hɔ sɛ light na ahoma na yɛ mede yɛ nkane no. Eti sɔfo maame maame mu awɔ ha o sese saa dan no mo de ahan sɛ advance ni wu a still ayɛ mo dea okay sese ɛdan na mo ti mu no fa ɛhɔ na wo ma no te nti ɔno ɔntumi mma hɔ ɔbɛyɛ dɛn na wanya ne kyɛfa yɛtɔn ne yɛakyɛ sika no anaa ɔno ɔbɛgye ne deɛ. Ma mpakyɛw deɛ ɛtene sɛ dan no me meda baako mu yeah. Ɛna ɔno nso ɛda baako mu ɛna me mma no mu mmienu nso na ɛte hɔ wɔn aka nyina wɔn nte hɔ mmienu. Wo mma no ade wɔn ba awadeɛ no. Ɛɛ mmienu ɛna ɛte hɔ wɔn no nso wei te wei mu wei te wei mu ɛna deɛ aka no nso menya nwie. Okay. Deɛ aka no da hɔ a menya sika ntoa so bio. Esese no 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 nsa bɛyɛ dɛ aka ne deɛ because ɔso wɔn ayi ti soɔ. Ɛdan no mene ne ntwɛn deɛ pade no. Ɔso wɔn ba wɔn ayi ka yɛn ho a yɛbɛpena abɔ no. Ha! To ɔno nso osuro na deɛ wɔn ayi yɛ wɔ ha yi sɔfo maame deɛ wɔn ayi yɛ wɔ ha yi ahampo a wɔn fali yɛ bɛka sɛ asalefoɔ wɔ ha no deɛ wɔn yɛ wɔn nyɛ papa wɔn bu no. Obiara yɛ sɛ ɔbɛbu no ɔno ɔnkɔ da hɔ ɔbaa no ɔne ne te wɔ kuro yi mu no ɔno ne nkyɛn no. Ɔno nso awale. Ah ɔno obi na te ma. Ah sɔfo maame. Ma asɛm no me asɛm me me ame yɛ bi na adeɛ kwa. Mm. Ame me. Kasa sɔfo maame na di nsɛ yɛ ya. Ah ma. Hey. Hmm. Yoo. Blay. Ɛdeɛ na wode ayɛ maame a wontumi nka wɔ ho. Menya no hwee. Adesɛm no ara na na ɔnim sɛ ntumi mpie da. Epie yɛ na ayɛ no nwanwa. Ɛno na ɔde keka saa no. Na ɔne akɔla no atwe pɛɛ mfie nsia na ɔnim sɛ bɛpie. Ɛdeɛ bɛn bɛpie. Ɛno na ayɛ ne sɛ ɔbɛyɛ asɛm aka. Mese akɔla no asɛm yɛ aka sisi. Sɛ ɛyɛ no kora anka wofrɛ me pa me kyɛw sɛ wosrɛ me me saa me antena. Dabi tie o. Ɔpa me kyɛw. Tie. Pa me kyɛw sɛ me saa me antena. Bɔne bi ɔbɛyɛ bi a memfa nkyɛ no. Tie. Wo wo deɛ a wodii kan nkwadaa a wɔn bɛtena yɛn nkyɛn no. Ɔno nso ne wɔn dedae. Ɔno wɔn dedae ma maa mi kɔ pie so. Mese ɔboa. Ɛntoro na otwa. Mimi boa. Ɔboa. Agye toro. Ɔma me sɛ ɔboa. Obia na ho wɔ nwi o. Ɔboa baba. Obia deɛ sisi ne tuo. Ɔteɛ. Ɔde tɔ nso. Ɔde ba sɔ so sa. Wo deɛ deɛ. Wo deɛ deɛ wɔ yɛ ntoro. Mama menya no korɛ. Ɛkɔ mfie bɛyɛ nnan. Ɔwɔ yɛ kuro. Kɔ wo yɛ ansa na ɔfra ɔka. Mia mekɔto mia mekɔpie no mia mekɔto wɔn. Ɔno tum wo kaa deɛ no ɔdi. Ma maame wokɔkyee no. Mekɔkye wɔn wɔ kokoto ne baa mekyerɛ sɛ ma me nka. A ɔde akora no so de edi. Ɔne na ɔgu so fi n'ano na omia n'ani. Mi mekɔto no. Mprɛnsa. Ɛna mfie eyi nyinaa wɔn nka nsa. Maame. Mekasa nokorɛ sɛ me mekasa ma Mea mekɔto ne fɛ ne kuku a mekɔto dan wɔ ha. Ee kuku agya ndɔ kuku agya ndɔ. Ɔkɔ yɛ ade na o pass na ɛnfa nkɔ yɛ yi. Maame nokorɛ na mekɔ. Wɔsɔfo pere wo so deɛ woyɛ kata ɔbra ɛnyɛ nokorɛ. Maame maame akɔ wɔyɛ nketeɛ wɔse wɔayɛ mfomsoɔ wɔgye tom na biribia wase na nkɔla mbɛtena nkyɛ wo so wodi wɔm. Mia mi kɔ pie so. Mesi mi mi di akɔla bi adi. Mia mia mi kɔ pie so mi mi kɔ pie so. Mesi mi. Wọ́n fee n'ano. Mama. Wọ́n mu nkotodwe mpa yere kyɛw papa kanokorɛ. Mama. Kanokorɛ. Wosi mi bua. Wosi. Mama akɔla no ɛyɛ one room ni ɛti ni yɛ nyinaa yɛ ti. Ɛna tie one room yàrá dùn sɛ wasɔ ne nufu a wofe n'ano. Mama asɛm a ɔka yi ɛyɛ nfie bɛyɛ ɛ ɛ ten. Pàtɛ eti esi eti esi eti mu mmienu ni nyinaa no obi ayɛ bi pàtɛ ofere n'ano tie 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 sɔfo bere sɔfo bere yɛn kaa sɛ wo ne na da. Mate wɔn ase. Baa wo fee n'ano sɔɔ ne nofo. Wo yere bepie so. Fine, ɔmo mi sɔ ne mu na ma nfe n'ano. Ɛna ɔba deɛ a, na mi de akora no. Ayɛ akora no. Bɔkɔɔ. Mama mi mi ne na na. Mane bi bɔkɔɔ. Mi ne na da. Akora mi. Ɛnɛ ɛdwoada o. Ɔda. Ɛdwoada bi yɛ crazy o. Sɛ mi ne na da. Ɛdwoada bi yɛ crazy. Ɔda sɔfo ɔda. Sɔfo tie yɛse ɔnkaa sɛ adeɛ a m'ani agye sɔfo maame yi ho ne sɛ ɔse nnipa yɛ mfomsoɔ wagye atom sɛ wayɛ na biribi nti na ɛhɔ no na nka ɛpɛ sɛ ɔka de korɔ no no nso sɛ ɛma twam na wo nso wɔbɛto sɛ akwadaa a mo ne ne te wayere ne nufu sɛ fa amerika abɛn ɛmia ɛsan yɛ ntasuo nkwan ɛka ho ɛno ne ɛpɛ sɛ ɛbusa sɛ papa woyɛe anaa woanyɛ ɛna mete akwadaa no deɛ mɛ ɔbaeɛ no mm. na nsuo tɔ kuku na wɛda na na mene ne nkwadaa no nyinaa mpo na ɛwɔ hɔ nkwadaa bɛn na mo mma na mene ata mo nyinaa na ɛwɔ dɛm ɛna ɔbaeɛ na mene akwadaa no gyina hɔ ɛyɛ egyina ɛsɔ ne ho ne akwadaa no wɔ dɛm wɔ wɔnyɛ sɛ ne wasɔ ne mu sɛ deɛ so akwadaa no wɔ dɛm na mene ketewa nyinaa ne wasɔ ne mu sɛ deɛ so gyina hɔ a wayɛ dɛn a wayɛ dɛn oh mama mɛ na etu ne obi gyina hɔ kwa wotumi bu nkotodwe paa yere kyɛw mempa ne kyɛw hɛ mempa ne kyɛw sɛ wo fira na ɔne mi aba ɔne ne ba bɛyɛ ho pa na wo se dɛbi akwadaa wɔ dɛm mɛtumi na obi ada wo se dɛbi nyɛ na wo sɛ yɛ deda adasɛm ɔsɔfo bile ɔsɔfo bile tie asɛm a yɛdie no yɛde nokorɛ na di asɛm o wo yere agye ne de atom ana wode wo di nan yɛnka sɛ wo ne no da nokorɛ mama ɛna mekyerɛ sɛ akora no me me na na n'ano deɛ ma n'amfe n'ano ɔbɛhu mi no na sɛ deɛ ɛyɛ gyina hɔ no na ɔnim sɛ ebi akora no ne ne ba na saa tam na ofura po no wotu saa tam no sie mene bɛto wɔn mmienu no obiara ni hɔ saa tam no na ofura po no na ɛda flat ana na na ɛnya hwen na mehyɛ yɛ aa o trousers no na ɛnya hwen frap na ɛnya hwen anaa na ɛda flat na ɛda hɔ flat maame na menka baako so ka sɔfo maame yiyi bra menyim kakra na panyin no wone no wone ne na ɛwo ntafoɔ no na manya bosome num mhm. na yɛ ho kyerɛ saa time so na mentumi nyɛ adwuma na sika aba fie nokorɛ nti yɛ ho kyerɛ yɛ na ɔyɛ sɛ ɔkɔpɛ adwuma bi ayɛ na akɔtɔ ɔmɔtɔ nku nti ɔne sɔfo baako kɔtɔ nku na ɔma ba Na na akwadaa baako, ɔwɔ Techiman-Ntia, ɔte yɛn nkyɛn. Yɛfrɛ no Maabra. Na mɛ ɔbaeɛ no, ɔbaeɛ de na ɔbaeɛ na na ɔse ɔsan akɔ. Ɛna sɛ ah na wosan Maabra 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 wɔ ha ɔbɛhwɛ wo. Na funu anyin paa. Na na menim sɛ yɛn ntafoɔ mpo na ɛwɔ mu. Na mesɛ mema no nkɔ na Nansa yi mentumi nyɛ adwuma sika mma fie deɛ nanso nkurɔfo bɛba ka sɛ Nyame nti wɔbɔ afɔre yɛbɛnya bi kakra na yɛanya bi adidi na sɛnea ɛbɛyɛ a ɔbɛmɛnya sika mu akɔnyɛ ɔpɛ adwuma bi ayɛ dɛn ayɛ because ɔkaa sɛ memfa no nkɔ university na menya sika nti yɛba university bi wɔ kwan mu ha tafo ha mpo na me sika no sua ɔsɔfo yi sɛ ɔbɛkɔ university mpakyɛ an mm. nti na yɛ sika na esua nti yɛbɛhwɛ hanom afei dɛ mewɔ hɔ a ɔsɛ ɔbɛkɔ ɔbɛkɔ na mesɛ mesɔ mu no ɔwɔ me nti ɔwɔ me na mede me mfe ɛkɔhwe ɛɛ mpadua no na me collapse yɛ mm. me collapse na mehu baabi a nti sɔfo baako wɔ hɔ na ɔbɛsɔ me mu manhunu nti mehu yɛ asɛ meda hospital nti ɛhɔ na me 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 ho m'ani so tee mu no na mefrɛ girl na ɔwɔ yɛn nkyɛn ne sɛ Maabra, maabra, ɔse ma wo kunu nti mentumi ne wo ntena bio because wo kunu no ɔpɛ sɛ ɔne me da nti madwane. Na mese srɛ wo menkɔ, mepa wo kyɛw me waa na wobu ase ma me ba wonyɛ me bɔne biara but wo kunu no ɔpɛ sɛ ɔne me da nti mentumi nti ɔdwane nso dwane firi me nkyɛn nti dɔkta bisa me sɛ hwan na buu me a meda hɔ saa na sɛ na nkwadaa na ɔmu gu mu no koraa no wɔn mu yɛ mmienu nti menka na me so Me ara na mebɔɔ fam. Sɛ mekaa yɛ bɛkye no, kɔso me me medɔ paa. Nti na wopɛ no. Pa paa. Oh. Paa nyɛ nyɛ Bible nie. Na yɛde na sɔfo maame wotumi ɔdɔ no tumi san kɔ ɛkɔdi ɛyi brɔda hɔ saa. Ma ma hmm. Nti. Ana bere wo ma wato pɛ mu ayɛ mmerɛ anaa. Maame nyɛ saa o mese me ara na mehwɛ fie tie. Na ɛneɛ woa na ahwɛ fie deɛ sɛ brɔda no ɔnyɛ adwuma eti sɛ ɔno nti na akɔfa no aneɛ ɛneɛ kwa. Saa time a ɛto a meka saa asɛm nyinaa na mehwɛ fie na nyinsɛn no baa na afei mentumi nhwɛ fie bio nti girl no so ɛkɔ gyaa me nti ama mebɛwo no sɔfo baako na bɛtaa me kɔ hospital sɔfo no wɔ hɔ sisi a nti mewo wie no nsu yi because me me hɔ no wode ne kɔ bɔɔ hɔ me brɛ na me ne ne nyina yɛ brɛ papa ansa na yɛn nsa ka akora nti akora no ɔfɔn yɛ ketewa bi bɛsi ndɛ ɔyɛ teatea saa ɔte saa me brɛ paa nti maa mesrɛ wo Ɛyɛ wate. Sɔfo maame, seesei asɛm baako pɛ na mepɛ sɛ mebusa wo. Sɛ woasɔre ba bi ɛkɔ saa situation wei mu bi a, fotuo bɛn na wode bɛma no? Maame, mede kan kaa sɛ nipa ho yɛ bɔne. Nipa ho wɔ mfomsoɔ. Nti eh, biribiara so yɛyɛ bɔne so Nyankopɔn nso sɛ wogye wo mfomsoɔ tom a ɔde kyɛw. Nokorɛ. Na mmom san kɔ na manyɛ dɛn? Nkɔyɛ bio. Seesei deɛ borɔda no ne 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 hɔ bio. Maa me mpura me ho baabi ɔwɔ. Na nokwasɛm ne sɛ papa yɛ ɔte hɔ yi. Mm. Mm. Nti wo deɛ sɛ ɔsɛ agyapadeɛ no a. Ɛno na yɛwie na yɛapɛ berɛ na yɛahu kwan a yɛbɛkyɛ. Medɔfo, meda ase sɛ wogye berɛ ma yɛkɔhwɛɛ video no ɛbaeɛ. Na sɔfo maame no wanyɛ adeɛ. Ɛbɛba ne sɛn na wo ne wo kun ne nua di mpam agorɔ, wo ne no atwe mpena. Sɔfo maame no deɛ wanyɛ adeɛ. Asɛ yɛrebisa no asɛm no koraa asɛ ɔpɛ sɛ ɔkasa, asɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛkasa. Sɛ asɛm no, deɛ nti a yɛfrɛ wɔ ha no sɛ yɛpɛ sɛ yɛhu mu nokorɛ, ɛno nti na yɛfrɛ wo aba ha no. Na asɛ yɛrebisabisa wo questions, asɛ wopɛ sɛ woyi ano, asɛ wompɛ sɛ wobɛyi ano no, mente n'ase. Wo kunu de wo aba ha sei, ɛsiane sɛ nneɛma bi na ɛyɛ dɛ, ɛrekyere n'adwene. Nti na ɔde wo aba ha sei. Nti sɛ yɛbisa wo asɛm a, at least bue ho anaasɛ ka kyerɛ yɛn sɛ oh sei ne sei ne sei na ɛbaeɛ. Ba wonim sɛ asɛm no a wo kunu ka no ɛyɛ nokorɛ no nti no, wopɛ sɛ woyɛ dɛn? Wotete fi asɛm no a yɛpɛ sɛ yɛbisa wo no ho. Na sɛ seesei a no obiara gye ato mu sɛ wɔnkyɛ agyapadeɛ no a, agyapadeɛ no deɛ wɔnkyɛ na obiara mfa ne deɛ because mogyafra wei deɛ ano ɛden. Sɔfo maame mmoa. Ɛndeɛ members nso bɛyɛ dɛn? Sɔfo maame a ɔne wo kun busuani edi mogyafra sei. Ɛnneɛ wo members so ɛɛ eh, wo members foɔ nso wɔn bɛyɛ dɛn? Wo members wɔn bɛyɛ dɛn? Yɛmfa asɛm mu ntu yɛn ho fo. Sɛ wo ne wo kun te hɔnom a anaasɛ wo ne wo kun wɔ hɔ mɛmma wo kɔn dɔ ne busuani bia because woyɛ saa adeɛ no paa deɛ a ɛyɛ mogyafra. Mogyafra kɛseɛ paa. Mogyafra. Kɔ baabi na kɔyɛ biribi no, wokɔ akɔsɛ w'ahaa mu. Sɔfo maame, ɛnyɛ w'aniwu. Yɛbisa wo question na ɛsɛ wo answer at least na woka biribi koraa na yɛ a yɛhwɛ wo no anaasɛ yɛ a yɛtie wo no yɛhu sɛ oh sɔfo maame wei deɛ sei ne sei ne sei. Wosi biribi wɔ hɔ nti a wokɔyɛɛ saa deɛ no, ba yɛbisa wo a, wompɛ sɛ wobɛyi wo ho ano. Ɛsiane sɛ wonim sɛ asɛm a woba abɛka no ɛyɛ ntorɔ. Sɛnea midi kan kae, yɛmfa asɛm wei nto yɛn ho fo. Mma yɛn kɔn nnɔ yɛn kunu busuani biara, sɛ ɛyɛ ne nua o, ne deɛn o, na mɛnkɔ nkɔsɛe mu. Ɛyɛ mogyafra kɛseɛ. Ɛna ɛsan nso yɛ animguaseɛ de ma wo ara ankasa. Aha na mede mo ɛbɛsi na meka wo sɛ aha ɛgu so ayɛ Emergency Ghana TV ɛso. Subscribe na like na fa wo comment ɛbra comment section no na hyɛ nso ɛmfa ma afoforɔ no. Kɛkyɛ maame asi ɛne sene ɛne me din. Yɛbɛsan nso adi nhyiamu ɛwɔ ha bi. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end the frustrations. with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.